Me yɛfrɛ me Kwajutonto. Mefiri Sona abusua a ɛwɔ Kyapatre. Deɛ Osei yɛ me nua panyin no. Na Kumasi na yɛwɔ yɛ nyinaa. Na te deɛ Osei tu kwan kɔ secondary ɛkɔ college hɔ. Ɛhɔ no kɔsua abɛn no bɔ. Nti ba Kumasi no bɛte commerce dance band in the late 60s. Ɛwɔ Kumasi. Band ne deɛ me papa efiri papa so. Nti ne ba ne ma nyinaa so. Nti ne hu asɛm ka because na mo yɛ very good wɔ ho. Nti ne hu asɛm ka. Friend ni aketo kora friend Mark Tonto no. Me ma me ne talk trumpet no de ma no that time no. We school no okoye architect. Nti no yɛ adwuma KMA in the early 60s. No yɛ adwuma KMA as a senior architect. Emu no ana sua na ben beka ho. Nti ma wo gyae aban adwuma no started no commerce dance band ewo Kumasi. That was in the 57-58 and I started commerce dance band. That time na bands were Ghana high me Stargazers na commerce dance band. Into commerce dey na Kumasi na base. Into onu na tie no sisa ofa ni nia Mark Tonto kan ho. Ansa na obi tukwan yakwa abrochire. Pete seni wa de seni wa pete seni wa de seni wa o ma me frɛ o seni wa de seni wa seni wa seni wa. Oh, the American say term in 1970 almost study Osibisa and Kasawa London no. They started Osibisa and Kasawa London. It was in 1970. Now the name the kind in Span say that time never be any who cry or Boban Wabusha among forces so. In the air band no crano, say a quack of Bobia. You swearing Queenie, then baby will lend your friend around house. A swim Queenie near Coteconaho. Into a profound bar, that's a muco breaker. Near Swede, Mikaba stage in the so. Near our boy idea, now a profanity team. A honey, Musia Isha, June, nearby be a friend Lillian Bronze or G. Barn Fire. No, your banners are. Teddy Party, a banner, a bagan and recognizing and yet. If in 1977, you could ball a ban call Nigeria, representing the British government. If you hold a champion, a deep plane car say, more bought will come house so. And he recognize you. In fact, National Theatre is away. I see be for Sika, boy, bind on by on boy. And no, Pastor Bass, so now I was saying Comuniano. No, the man ban say, you need National Theatre. Indeed, you found twice a didn't fancy National Theatre. And the next year, or Musica needed twice a made National Theatre, by a National Theatre. Oja, Musori, Oja, Oja. I know my Koliwa. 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 Me de adwoa santoa. Me pa cho oye me nua. Me brother panyini wo ho na wo ka no ho a wo awuo no.
ɛna deɛ di hɔ no ɛyɛ tadi ɔno ɔtɔ so mmienu ɛna me sister wawu ɔno ɔtɔ so mmiɛnsa ɛna matonto ɔno ɔtɔ so nnan ɛna me nam tɔ so nnum yɛn nyinaa yɛfiri maame baako papa baako ɛna Joe wɔn odi m'akyi ɔna ɔyɛ me maame ne me papa ka akyiri me paakyɛw ne ɛwɔ Fantini town na sɛ na misua no minim sɛ na ɔnyɛ sɛ ɔyɛ me nua efi sɛ ɔno no ɔyɛ reserved ɔkyɛ sɛ ɔyɛ yi kakra na ɔkuba sɛ ɔkɔ school wɔ Mfante enti yɛne no na ɔdi nyiniye enti na minim ne sɛ me nua yɛne ne ɛte wɔn start no na ɔbɔ stargazers ofiri hɔ no ɛna ɔkɔte ne band commerce dance band na wɔsan yɛ adwuma wɔ city council as a grass match eti hɔ no amu no ɛna kyerɛ sɛ wɔde na wɔn mo kɔbɔ a wɔne ma tonto na kyiri ma mienu ne ma tonto enti wɔn ma tonto tedi catcher sɛ onsua trumpet ɛbɔ nti osua yɛ no koraa no ɔyɛ practice wɔ ahemfie fie akyi ɛma santehene koraa bɛkye no sɛ ɔyɛ dede ɔkɔɔyɛ no ɔyɛ ya na ɔsiyo me nana wo pɛ adwuma ayɛ enti wo de kɔso a na ya time a medan de no agyan nti mu no ɔkyerɛ no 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 wɔn kɔbɔ a me na me kura mark ne trumpet ti baby on be kwa kobo bia na that be wo yi a o de odemekọ na makwa akotena o mo nchen enu akiri no na kire se okọ abrochire to okọ abrochire no me nso o maame ekọ ho 1971 nti wo mo a na eboaboa me a wo no a na eboaboa me a eja ode aka baby me papa ye trumpeter na papa bought trumpets. Aha. Nti efri me papa ho. Na afezo na ni die wo because Mark cry say bought trumpet. Na obiya kumase so oba bebo enum a na efi say obeya akwala abone. Na mum edu mi ma me so na Mark is trumpet wa na obo na 35 kilo. Ma me ni 23 pounds. Or the top trumpet, or the mama. The next is a good channel near me. So, many musicians now, Mrs. could do. Dear, I am a deno. Any cockroach. The entire I am a den say, why am I, my name is sister? Enti cockroach 1, cockroach 2, cockroach 3. Na otwa o se me maame me papa akuakwan aduro me sesa nso de akuakwan adu adwo asanto a ya nwom no no na ne nwom ne de ne nyina ede nti me pani nyina de me de kai no pa de se me ma wo mo ye makwan no won papa so no organ e we sinti ye nya tikita Teddy Bachelor invitation. The invitation no, what they call British High Commissioner, Wamu Dimirika, na devesa no, ebe mau. Iti na the Nkwalano ko holidays, one or choroma me, na me tambia me ko hobia sa. Iti meka no pa. If you say wa yare ye no, me ni obi a Bachelor invitation ama minti, me nsam into kwan bi. Dear me di ja me one me brother. Dem di wiasefo nyina ne se me nua no waboa wiase wode animonyam so ampagana efri se abrochire hema akora tumi frɛ wo mo no o makɔ de ho no o makɔ boba de ama no abrochire bia kro bia wo makɔ so bia